Nhyira. Nnomee any Nhyira. No go. Sure, me Nhyira no me me go ani. Nhyira no me asi wanim. Enne. Some tie Awurade mo Nyankopɔn mmara. Some tie Awurade asɛm ne mmara. Me hwɛ mo ne ya. Me hwɛ mo ne yi. Mo benya Nhyira. Mo benya de yan. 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 Nhyira. Ghana tie ne ye. Mo tie Awurade mo Nyankopɔn ne na asɛm a wo hwɛ mo ne ya. Woni sanka ne bi ma me hwɛ de kitori. Me de Nhyira no me regu manim ne. Sɛ mo tie Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a me hwɛ mo ne ya. Mo benya Nhyira. Ɔse onyame mmara nsɛm a wo yɛ wo de yan. Ɔrehyɛ wo ne ya. Ɔyɛ wo de yan. Ɔyɛ wo de yan. Adeɛ ni na ɛyɛ nhyɛ ɛnyɛ. It is not a proposal. It is not a suggestion. It is not some kind of, a commendation. Yes, shout. Tiye kasem mfanchira oso wutie Awurade wo Nyankopɔn mmara na sem na hwede ya me hyew ene yi a de na besie mo benya nkwa Looking guy, foundation on me and here, Luke chapter 21, verse number 34 to 36. Luke, the 21st chapter, the 34th to the 36th verses. Look at some picture here, and you remember when you are son, it is seen as dear sensians, so come into Kokobo. Na monsha mu yi. Oso bia anya hweyi. Na pochane nsabro na nkwemu dadwene ho ne mane hawo. Anhye wo kra so. Na na betum po. Oso da bi ba metum po firi mu sefidie. Na beba ono tia sa. Da wo ka wasam na beba ni peti asasi na ani so. Bia nwen won sere da bia no anya ho den dia ye de en. Hwane afiri niema beba na mu akwa akogina woni baba nanim. Ebrei ye da so wo empabum ye bompa ye sere wonyame se. Wo mmere mu sa coronavirus ya de wuo ya ba beto wiase so a ehu abetre nipa so adwene wantimi ntiase wonim say ade ne ba Italy in need 2 weeks 14 days in year and so akunipa mako over 370 one more hospitals papa one more physicians ahodo eku enipa not less than 370 me pesa wutia samwa ye keka na no pay ye pa na o hye nsufiri se be ye nhira ne mfa so de ye ma remember na yourself preacher no pay no work and somewhere wo na adwen sachran sam dan kwansam tenene nsam kokobon sam wo bo kokko afitu obi ani wa onipa bi betimi de amani nua se hweyi such a futu na eti waka sana die ba kwa no waka ya me share nso ne se obia ba be fe Kristo Yesu ye ne wura ne kraje nkwa entempa na honkuru kwa ba betena mu hom ne ba betena mu a eye adwuma kasiye bi adia eye nyame anyunyunu die ne nyame atantan die ne hom ne boa watimi aye enti na nanu no waka wo Job chapter number 32 verse number 18 and sana obeka 18 after 3 verse 1 yetimi nyam ntiase na udi wie 18 to 20 no na afi anasam nankasa yetu atene na asere wurade ama waye adom wuligi nga omienti 32 verse 1 can even try and cross wash us here very quickly then go but already enti okasa ana marima basan yi jai yobua if you say oye na ni so tenene na busi ni Elihu a oye baraka ba a ofri ram ebusuamu no person will be eti asem ni ye pa really read the word Job na ne bufu no se obu ne ho sa tenene se no Nyankopɔn read the word na ne bufu ne mfefo ba asa nso na wonyamu ebibio na nso obu Job fo na Elihu twɛn ma Job kasa ansa if you say wɔsen no panyi na Elihu hunu se muaye biara ni marima ba asa no anumbio no ne bufu ye verse 6. Na busi ni Elihu a oye baraka babua se. Busi ni Elihu a oye baraka eka se. Media me na me yabofra na moye mpeni. Read the word. Etu matomi bo wo mo ho. Na me sure se meka de. Sure se meka de minim. Meka se wo mo nyinkyere nkasa. Meka se mo ma nyinkyere obi a wanyini wafudwene wo ye pani mu mo ma wo no enkasa. Ane na ne mfefo na ne mfie dodo na emfi dodo enkyire nyansa. Ampa honhom e wo da se. Pachoto ye honhom e wo da se ni. Ene otumfo ahome na ma. Ene otumfo there is a spirit in man. The inspiration of Almighty God gives them understanding. God. Enye wona wanyini pin onim nyansa. Hana me pesa me kasem kitu bi di kire Ghana for. Enye won wanyim pin wonim de ya. Nyansa. Enye won wanyim pin nim de ya. Nyansa. Enye won wanyim pin nim de ya. Nyansa. Enye ni pa nyini pin nim nyansa. I'm telling
telling you. Obi won more midibuni ni die kasiye man wa penimu ba rem kwase asem wa wo keka would twin went minti ase. Then I realized that when nyame asem eye no kwasem enyi ni pa enyi ni pi edi nim nyansa. I'm telling you, yakaso obi ye nyansani a eye de wo suro nyame. Refansa she ha na kenka Proverbs chapter 1 verse 7 me enti asem ketu e bi. Awurade suro nim die mfiti ase. Wasi nyame suro obi suro nyame a na wahunu nimdie. Wasi nimdie ekwaso wasi nyansa ehunu ne ntiase wasi ne kwaso ne na Awurade suro ene nimdie emfirase ejimifo bu nyansa ne ejimifo wo budie ya nyansa ne nkyerɛkyerɛ nimtia ejimifo o kanyansa sɛm wo bu na nimtia enkyerɛkyerɛ nso wo bu na nimtia da bia mtufu se pa asɔre papa ne kɔ asɔre papa ne ma ne ya asɔre papa eye nyamesompa eye enkyerɛkyerɛ papa ade ma asɔre papa ya asɔre papa you know o bobo so a ɔdɔ enwosra tumi empaibo showbo enkenyan uwie no anade aba be sikurunkuru ye kurugin ye enam ye o the bow those level why na man asɔre ya asɔre papa pebi neko enya asori akayo ni nsem wunu no mne yade etimu weni ni group weni mu nkasa weni mu nkasa eno mne yade no mde tia so ma akasa mo beto aka you know say beto to ne bro na you know wunu say afedi etia do anwoma so say nsem wunu no say frinyo atani bible kan wo na no ya yakob nguma na so ba bi asakasaka yo ene apere ye wo no boni bia etimisi baby sakasaka yo any apere one but ni bia timisi obi e ka sempa na dia kire we to ayi ne so yo bi ne so mi ti na nyam pani no hunu atemu nyam pani ene hunu atemu. If you come on Facebook Live, can you share the page for us? Press the share button. That is the least you can do for the Lord this morning. Can you work that? Let's work. Entina me se muntie me entina me se anopai muntie me so me kire de me ba ba kire de me ni chema twen amama nso akasa wie ma twen amama nso akasa wie ma ya aso mama mu hunu ma ya aso ade ama me hunu mu ensam some ba hwe enya nsam kenkan bra fom na me wen maso samretie mo me wen maso se me tie mo obiara ni mumu a na asem to yo baso mu obiara ni mumu a na asem to yo baso no otumi buwa ne nsem no na mon ka se ya hunu nyansa Onyankopon na onha no na enye onipa efise enye me na oka nsem no kire me na me nso me remfa me nsem no rememua kenkan be se ti yeni bre kura na nsem ahye me ma na no pay nsem ahye me ma na honhom ewo mu ne hye me ose honhom ewo mu ne mu ne ye ndie hye me eye me die hye me honhom ne ye me die hye me wuli ose honhom ewo ni me odasani mu no eye ne die obi be ye kristo ni anyame honhom kronkron betene se ni pare mu honhom no e shaw wokunu din se hunu na apase wudi bi hia no ahonhom no ebe ye wode yin ebe shaw honhom ne ba wode yin ebe hye no. I'm telling you what a compound house and pay will be in tokwa na aba honhom ne ba ye wode yin wo person ka wonso wo twese kan na nka ne de buani honhom ne ba ye wode yin obi fa wasase wo betimi atwese kan ne grante ama moja gu fam yanka freeze da no kro mu nsi obi enso honhom ne ba ye wode yin obi anya kwan ni obi na ye adwuma wo store mu wo kwan se wo wie asa nipa na nso honhom no etumu a ebe ye wode yin show na wuntimi nya ne wo pesa wo yo no na show tie ni ye kenya me adwene ena de akire ofiri se ye nenam ho na papa ne bone enkwa ene wo wuo no de asi anim. I'm telling you William Yanko kenga Deuteronomy chapter 11 na yen hwe bi kitu abi wo ho Deuteronomy 11:26 you can go on very quickly me brani so because you know my mantem and you know e brani ko ntino kenga ma mitimi monitor fa na reverend intimi nto na adwuma so Nnomee ni Nhyira Nnomee eni Nhyira e bi dro no ko sha me di Nhyira Nnomee me gu wani Nhyira ne Nnomee asi wanim enne samu tie Awurade mo Nyankopɔn ma samu tie Awurade asam ne ma amre shamu ne ya ame shamu ne yi mubenya Nhyira mubenya de yin Nhyira mubenya de Nhyira mubenya de Nhyira mubenya de Nhyira Ghana tie ne ye mu tie Awurade mo Nyankopɔn ne na sam a wo shamu ne ya woni sanka ne bi ma me hwa de kitodi me di Nhyira Nnomee me regu manim ne samu tie Awurade mo Nyankopɔn mra nsam amre shamu ne ya mubenya Nhyira ose onyame mra nsam a wo ye wo de yin ore shaw ne ya o ye wo de yin adiani na enyep. It is not a proposal, it is not a suggestion, it is not some kind of a commendation. Yes, show
Tie ka asɛm mfa nkyerɛ wo ɔsɛ wotie awurade wo nyankopɔn mmara n'asɛm na hyɛdeɛ yɛ a mehyɛw ɛnɛ yi a ɛdeɛ na bɛsie mobɛnya deɛ mobɛnya deɛ ɛgyeɛ na mbɛnya ɛdeɛ na mbɛnya nti mo a monni adwumayɛ mo a wadeɛ ho ayɛ dene mo a woɔ ho ayɛ dene montie ayie wobɛtie awurade wo nyankopɔn asɛm na wadi so na woanya deɛ yi. Thank you very much. Kind of from you. Obia wɔtie awurade asɛm so atia no tie yie na mo mane firi ɔkwan a mrehyɛ mo na mo mane firi wɔkwan a yɛkyerɛkyerɛ ho asɛm kristo ne wɔkwan no korɛ ha no obia wɔbɛmane afiri ɛkwan ne so no wɔsɛn ɛkɔdi anyame foforɔ a munni wɔn n'akyi a ɛkɔdi anyame foforɔ a munni wɔn n'akyi a mobɛnya nnome mobɛnya deɛ yi mobɛnya deɛ yi nnome sɛ nti ɛnyame nwanwa sɛ Ghana nyɛ yie. I'm telling you ɛnyame nwanwa sɛ Ghana nyɛ yie and I know on the verse where you and then I'm sorry because God gave me a message for those in Asia. O man penny to ye that bed a pump for na tank with your moon to my kama o man penisha a shed kente we nimu nicely yama me Rebecca ne o my trunk you know I celebrate His Majesty can or say to the second I celebrate you Nanankwaso and it was such a beautiful thing. At a point I thought I was not in Ghana because at a point I forgot about you got a mukan kind at a point I just forgot about containers need tables a boo baby all over the place. At a point I forgot about building without any planning purposes and all that. At a point I just forgot that I am in Ghana. At a point I had forgotten myself that Ghana at the point now me with a free me won't say a woody for and I'm a tate to nipa it me kum Marcus Mark a boom 2 1 cast woman yin Mark now a MPP constituency chairman Takurade and a Marcus assembly member they shot these people and now I'm saying Chini past 6 and the young man is in a refrigerator. And the report tonight is very disturbing because I'm a high two from Bruce 4. You wouldn't believe. Report to know about a disturbing. It's a priest to get a the Barbrantian is coming from the police. Bruce near the 2 Janus or the Amahai. What the Amahai? See, I'm from Woody or the Tuna Quacobi. Your trio will see come out, but will be Kuna, will be Bear, will be near, will be a sort of Bear, will be a dip, I should know. I'm telling you, at the point I had just forgotten that I was in Ghana. I mean, you free me one year for at a point, and I mean, you free me one say, be a hand excavator to me. Excavator and your phone edition able to move. It's a big machine and equipment. It means now me you free me when some Ghana. At a point I had just forgotten. Idea yeah cassette here you to be trying on ya go yippee. At a point now me you free me when some me will nipa. Brian do this woman to me. Now mama coco so you be here. At a point I had forgotten that we are in the midst and in the middle of people who are and run all kinds of scripture be mama will say or so phones man and with before and so I'm very with that woman now. They do almost once a movie. Now can go baby. I said Jeremiah chapter 7 says 23 verse 10. 23 verse 10. Come home to you. Now I say for assassin. About a say for assassin. Now no mean assassin dear Bobo. No mean assassin dear. Dear Bobo. Dear Bobo. Especially the Kabia Ekusa. Read the word of God. Now we'll make a toy bonnet. We'll make a two Adane bonnet. No many years on now many years and no dear for no software and showing me. Oh dear for and the software. Now me fear mpona mahunu wo mbone me fear when you me fear mpo mahunu bone o kan we I say ya ka bi no some kinds harvest in moment but no odifo no sofo nyina read the word odifo ni osofo ni na nsuro nyame nsuro nyame read me fear mpona mahunu wo mbone me fear mpo mahunu de mahu wo mbone my God can be that from erade asem ni anu nti won kwan be ye won say esum ka bi wo kwan trotro enyame nwanwa ni etotomo no enyame nwanwa including corona enyame nwanwa I'm telling you enyame nwanwa uli me san ko me ma kenkan Deuteronomy 11 hono kan be from kakrama verse 29 na say Awurade Onyankopɔn de wuduru asase a wɔrekɔ akɔfa no so a kan hyira no garesen bepɔ no ne nnome no nso eba bepɔ so eni Yordan agya owi atoye kwan no akyi kanafo a wɔre
wɔrete Araba asase so Gilgal ntenten so mɔrepɔ ho na mɔrebɛtwa Yordan akɔfa asase Awurade mu Nyankopɔn de rema mo no na mobɛfa atena so enti monhwɛ yie na monya ahyɛdeɛ hwɛ yie kɔkɔbɔ ne mu ano wɔwɔ hwɛ yie na ahyɛdeɛ no a wɔde ama no hwɛ di so hwɛ yie busuafo hwɛ yie ɛka asɛmpa na de akyerɛ you will have to come to that particular stage. Deuteronomy chapter 30 yeah 50 verse number 15 yeah be 13 kura bra from yen hwa asɛm kro no a wɔka no 11 no oba be tie asɛm kro no mu ɛwɔ chapter 30 kan bra from na enipo agya nso na waka sɛ hwan na obetwa po ama yɛn akɔfa abrayen na yate ayɛ na asɛm no bɛn mo papa ɛwɔ manum no makoma mu sɛ di so hwɛ ɛnam de nkwa ne papa ɛwɔ manum no akoma mu sɛ di so read the word. Share. And then nkwane papa ne owu. And then nkwane papa ne owu. And the boni mesi wani. And boni esi wani. Na me show nese. Wase me yaw die. Wase me yaw die. Me yaw die. Me show. Hey, me si wonyame asem ya ahyede you. Kan me da fom. Me show nese. Dawrade Onyankopɔn. Dawrade Onyankopɔn. Nantena kwan so. Nantena kwan. Ne di ne mransam. Ne di ne mransam. Na hyede. Ne di yen. Na hyede. Kan me da fom. Ene na temudie so. Na wanyankwa. Na wadɔre. Na Awurade Onyankopɔn ahyira wo asase a rekɔ so akɔdi so no. King verse 19 ye hwade ye ni bere kan 19 mam ti. And then me fro so ne and then me frɛ wɔ soro ne asase di wadanse sɛ mede nkwa ne owuo mede nkwa ne owuo nhyira ne nnome mɛsi w'anim enti fa nkwa na wo ne w'asefoɔ nya nkwa na wo ne w'asefoɔ woanya nkwa tiayɛ wei wɔ Bible mu sexy magazine na wokan wontumi nkan wei ne wahunu sɛ wɔ hɔ Think 2 Timothy chapter 4 verse number 2 Timothy chapter 4 verse number 1 and 2 kan one nkwa me hwade here 2 Timothy 4 verse 1 afei mehyɛw ɔsɛ mehyɛw adeɛ ni na ayɛ ahyɛdeɛ ɛtu hɛ agye sɛ wo nkronkron ntiw mu ansa woatumi adi so sɛ honhom ne ntiw mu a ɛhyɛ wo a wontumi nyɛ I'm telling you, just a unkrunkrum babetino moon, now with me a bow, I'm with me and Nantia, would I shed yes, and wait me a dinamiate mudia, a sorry, a quacusia says, a woman in two, ya wash show, I'm waiting me a year with a I'm telling you, Miankiga John chapter 14, I bet you so air conwo case, Minyamun Yusia, Messuma which Uchijina, Yen be, I'm an abba, one home more, a yenocre, or Cassim Bidia, Achiro, King John chapter 14, verse number 16. And as a 15 year muntias, you can go home. Boshe. Don't croon boshe. Somodomia. Maybe say Jano. Or some media, maybe say Jana. Mamma Muchina for maybe Mamuchina for no matinada. No more betina de Bia. No crown whom we are sent to me. Yeah, home near no crack and trunim. I'm telling you, no crown, we are sent to me and you know. 8 million if it's a uno, if it's a we are seen uno, so nimno. If it's a we are seen nimno, Namudia Munimo. Namudia. Obi ba be fake Christ na wa hunu ongongo every sa otemonchen na obetena mumu I'm telling you enti make us much say ongongo tumu ntimi num wi hom ni tumu ntimi emu adwama hom ni tumu obi kunu ntimi ne nante mo di nkrofo kunu no machi na hom krunkrun ni mu me mfam asori awoko sofo no a wone wo die make us much na no pay say oni nkrunkron abayidom ene tinimu tiani wa ongongo so we of a matter. Because so much of Debbie, I make catch us a soft chimpina. Come in, soft chimpina. Me say, soft chimpina. Dear, you mean found soft crop. But yet, my soft dear can one more take Ghana Hano, Moon baby, a modico a crua urano, make us so much. Where is soft dear? We Sophie and make Wednesday to Friday, Reverend Sudan by Yes Shepherd Summit, Bessin Cotonas, the Bessin Cotin, Yamna, as a Jumano warrior and Kunu baby, I had the Kurowash. Tiania, Kenyamia being Pangelo. I couldn't be seen, I couldn't feel. Why, yes, you see church members and you see them as commodities to put money in your pocket, and you see them as sex machine to satisfy your sexual gratification. I'm making them to a fin of a batch. The time was soon so me who said time was so I was a poker, a one son of media, some number of year. Monte, oh, Tiania Montoya Green Fajro. Ah, Ungrungu to mua, who to fear ye cheer that you do is one work, you do is one work, or be a do son or attack a son or the aquacuki.
wo de so ano asensu akọ ohoro ho omo be ka wo so omo ya bayifo wo na wo ye bayifo tiania kenya me adwen fa nkyerɛ hom ne tumu a ehyew hom ne betimi aboa wa mo aye niema bi onkrongro tumu a ye the case ba charge office na ye prosenia wo di asentene na efiri se onkrongro tumu enya je bagiska fu bi enom ne ade boy ba ko na no ba ye se konfo bi o se malam bi agene 1000 etinka me mfa metene bi hyenwa na UTV na menka na menye ne 1000 man so bota mo na zo ani so ene ebiu wo resa ayi no a wo de 1000 ko wo ba so de ankanya 1 cedi na obeto wo timi hwe konfo anim anase malam de to 1000 akoja na me na me metene na me se de me kasa me ko huntia sorry eno mo ne ade 1000 emu se na ade bre wanhunu dia malam so nie de di ekiri dia ne kenya me adwen a kire mu ni adwen sa kire anope se obebre wakoma se ti nsempa no ahonwom na ewo mu no ebe hyew honwom ne beboa wasiesie onipa bia mu no obetimi se we Kristo dia honkrunkrun na asiesie no honwom na ye ne yie wukunu ne wo kasa butimi se ade yi a wo ken eye ntro wache no okompra twen line wache no honwom wo mu a ye de abotre ne tie ye ntie enkeka mu ade compound house na motie ekeka mu obi ehunu ami ehunu se wukunu ya che no obi otifie okura nim se wukunu de ne mpratwe funi ba efie wura ba no kro de ko no so we wona wunu enti efie no wuna e abotre ne de je hom no he is a gentle spirit, he is a holy spirit. He is a holy spirit, he is a spirit by the Holy Spirit. If you are demon keka ininimu, I'm telling you menyame onkrondon kwa no nya wo man so adwuma. I'm afraid to miss soro utimi ya so brache utimi mani free kwan nim but no. The Spirit of God can do that. The Holy Spirit can do that. He's an excellent spirit. He's a teaching spirit. He's an establishing spirit. He's a navigation, a circumnavigational spirit. Maybe I'm saying, Reverend Nhyira, ecclesiastical. I'm saying, then I'm catching up. He's an ecclesiastical spirit. He is an ecumenical spirit. What can I suffer bachirimu? Now what dom na safu shira na safu. It's a peja was sorry was on them. Obi yare diabetes na tuko obi yare high blood pressure na tuko only we munu wo ye na dwuma ye peja wo so de say ya ne konye bubu na ya de tumi bubu na baye tumi nane efiri sa hom no ye na dwuma bansa to oboso na me no mo pesa mpaye onkronkron ebre ni nie wa tisi tigum na be biana wa ho de ni enwuma na wo se bi kwa no pay mebi nko prison mebi nko dwaso mebi nko ba bibia kwankwa maybe ayad sense what jinsi man was sira and may na juma and when I see any Jesus dimo and no pay me boy yesu din say there was one at the swab brenna ni komubu mira you feel in a console man was sira and I'm on krunkrum and what din and in it to me and your juma will be a war na wunya war everybody for be rawam there were ye friend krawa and na bonini ma dum to me no emomuna ho ewe yesu dimo ne yakokobone ene honam nyuma ina ha no ni tan akayo kunsun papa mu edutuo otan ene se yedi nipa etiado anma so ni wa totankuru ma hom no enya adwuma ewo na so ni Jesus dimo asopiti bowura ho no pai ma yare sensi ma wo jinsi wo mo egu afie mu ene enturu no so ewurade ma wo jinsi ma wo gia ne wadom ensi na ne woni ani da so no ma hongurungure ma wonuru se dia etime sumontene ho no e woni da so so twa ne so su pampenti ya wo fefe be ye wadwuma wa mi wura e wona se ni Jesus di mayen a ye frɛ ye ho sa so fu ma ye hunu se we temufo you are a judge ma MPs ni akanifu yi any ministers you so hunu se you are a judge we temufo na bebu aten na yetimi di suro ni ahopopo asomo kwampa no so ye nya home de amayekra wudin mu na mabompa yetu adofo na enhye ebompa ye de ma mampani ekufu ado ene na bansire wadom ma wo ebompa ye sere wodom soronko de ma Dr. Kwame and the unity group ni na ne ho kani ni ne masere wodom bambo soronko de ma wo peja yensa enkoso enye adwuma wo so Reverend Nhyira osafo wie bre shubo franka unyame wo peja na de ye adwuma bia wo begina mi wura ma won sankyere ne no ho de ni no en to seto paye na sira ni Jesus di mo ne mafa won se bua wo so
we yesterday mo we see your mabe ya brane e wa asase ne so yo ne sa e we yeso na no ye ma me kone I appreciate ya say na ye mpa ye na ne se kosu shira no kosu ye ni yie na wodi aye nshira sa no wa yo no e bo mpa ye tu ni hye won sa se wonkunim die nsa enya adwuma me bo mpa ye se we tiefreti ye na no pai de wa hye dwa bia ma ne dwa de wo he kwan se wo bie bie kwan ye bra de hye wodi no nyam de wo hwe bi kwan free ba bi bie pono no ma no wai e bo Jesus the as for the team adomwa etu 20 amen amen we enkranta nu fanu asem na aba no anim twa akire twa mfa ne se bi ebi o mpa wasem ne mom aba ewo mu no fa hye wakoma pro ho na sinto ewo onipaduam no wabra bo mu no bomoden se obesire ruade se onye wado na waho odene netimi nya ho hyeso e wade nyina papa waka ne nyina na odi enu a waka no pa na me tu apofin very short but packed. We give God the glory to him alone. It is a cement bag. I check bag mienu. Ababa miensa near the abo say no one is so brew no science can with him who said the aspect I am managing is nyame onkrunkun tiumu a onye den there be niema be bro wa wontimi unko no monsa honhom ne be hye unko di atro honhom ne be hye say jai ompefi the word nyame ngusu nshira amen na ongusu emie bie wadwene mu amen I will not receive that. Wo Yesu din. I receive that. Amen. Papa wadaro man pacho kwan da wa drop your number na fe. Nana me da sibebre nyame nshira. I'll use the opportunity to thank God for your life and the opportunity.